For me din de Sisi Twum na da biara metie Ayarigated Sports. There is no day a mentie Ayarigated because metie a m'ani gye na mesere saa. Ɔbɛsere, ɔbɛsere, ɔbɛsere. Sere no nso yɛ kama sɛ. Kwame Akwaaba. Kwaku bɛgye wo so. Mpo no mu te sɛn? Ame ayɛ adom yɛte mpoano deɛ ɛgya sɛ yɛte anwea mu. Ɛɛ Agya Aku Akwaaba. Ɛ yadwo. Bɔkɔɔ deɛ. O nyame adom. Dwa nyɛ nyɛ koraa dwa nyɛ. Baabia saa. Kwaku saa baabia. Baabia. Mese mayayayaya. Nanu ne asɔfoɔ ne nsumifo sɛ ɔmo saa de hɔ nko ara. Mayayayaya. Yɛn nso saa de ha nyinaa saa na ɛbɛyɛ. Sɛdeɛ maa ba maa baako yi sɛ Kwasi Adda ɛbɛ yi deɛ na kyerɛ sɛ. Na ɔtwe mmienu a na abɛtɔ so nso. Ɛtwa bɛtɔ Ghana mu pɛ. Ɛyɛ deɛ ɔtumi atumi yɛ ɔmo anana adi. Ɛɛ aso. Na ɔka sɛ nso da wɔn. Aso nti. Nti yɛhwɛ ahwɛ sɛ. Edwa nyɛ edwa nyɛ edwa nyɛ kora kora. Okudwa na sɛ yi o. Edwa nyɛ koraa. Edwa na sɛ papapapapa. Basila amanfoɔ so gu so si wɔn dan o. Ɛna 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 amanfoɔ so gu so aa ɛ ɛkra nneɛma papa sɛ me baabi a mewɔ yi sɛ ha bɔ yi sɛ mani tua mu ɛni sɛ nneɛma yi ɛna ɔmu yi. Sɛ naanu mi gyina hɔ na sɛ covid nye obiara na ɛtia no saa o. Na mi sɛ naanu paa no hɛ saa ayi ayi foyi wɔ yi msc ayi ayi foyi wɔ yi. Traffic paa na containers paa. Cars ne nneɛma. Masa. Ah, wɔn na eyi nneɛma sa. Ɛna mi sɛ ɛna mi sɛ ɛyi adeɛ yi emu ɛdi emu ɛdi nso emu emu ɛdi mu. Ɛsɛ Nyankopɔn de onim ne ma o. Ɛdɛ ɛdɛ Nyankopɔn pɔnkye. Ala bɛ sɛ ɔka o. Ɛyɛ ho akyerɛ yɛ. Kwame sɛ abrabɔ ne mi sɛ ɔtoto nneɛma yi a ɛnfa wɔn ne deɛ kodoɔ no bɛba fa wɔ ɛpo no. Ɛnyɛ easy koraa o. Wototo nneɛma yi ɛnfa wɔn deɛ kodoɔ no bɛba sɛ ɛyɛ esei no wowɔ nipa bi a ɛyɛ anaa apɛ sɛ ɔfrɛ no meboa ɛnsɛ sɛ nipa watoto ne nneɛma yie. Ɛɛ woyɛ yi sei na. Ɛsɛ abrabɔ no yɛ sonkulele sonkulele sonkulele. Maame nkyia maame nkyia Charles Osu. Charles Osu bɛn no no. Nkyia Charles Osu. Ɛyi. Ɛyi. Oh yeah yeah Charles Osu. PPP Charles Osu. Pɛpɛpɛ yeah Charles Osu. PPP ɛwɔ. Ah, asɛm bɛ na bi sɛ yi. Ma ne te sɛ ɔka asɛm a ne wo bɛfu pa because agyapadeɛ baako a yɛsi aka som wo no no wate. Nti kyerɛ sɛ osu metu kyɛm a metu kyɛm a paa. Ɛnyɛ easy saa. Ɛnyɛ easy. Sɛ na yɛ parliament foɔ ka wɔ ne menim. Dɛn. Meka kɛseɛ yɛ ade sɛ mfɔfoɔ sɛ mmɔ ho ma me cause metumi use parliamentary car sɛ sɛ coronavirus. Ah, black yi. Ah, 3 point something. Hyundai. 3 point something. Ɛnti wo sɛ ɔmo na sɛ yase te petrol. Sɛ saa na sɛ saa yi nsɛ sɛ ɔmo agyae. Ah, dabi o sɛ saa de na ɔmo agyae saa ɛyi luxurious hwan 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 ade na ɔde. Ɛnyɛ ka o petrol asɛm na ɔkɛn. Petrol na mi kɛn kwaku. Oh. Oh, mi tɔ mi kɔ papa na. Na ɔde afei afei na osu. Dabi tie. Ah, maa mi fa ade na dɛ. Sɛ ɔbɛtɔ kaa sɛ woba adwuma na dabi a wofiri ha kɔ suhum na wofiri suhum aba. Dabi ɛyɛ nsawam ɛyɛ nsawam. Dabi dabi dabi. Ne deɛ ɛyɛ nsawam. Ekuro ekuro bɛn na ɛtoa nsawam so. Nye suhum. Oduru nsawam a ɔwɔ mu sei. Yɛsi ɛfrɛ hɔ ɛyi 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 su su ɛyi oh su sumina so sɛ ɔmo fɛ sɛ. O sɛ ɛnwom bi wɔ afa mi afiri sumina so abɛyɛ mi ɔde so deɛ yɛfa ɔno deɛ do akɔto sumina so. Ihu yɛ nka ɔda sumina so na kɛ afa o abɛyɛ ɔde seɛ. Woso deɛ sika ba aboto mom na akɔtena sumina. Oh my goodness. Ɔfie kwan ne deɛ kaa bia ne ɔbɛboa o gye sɛ ɔnante. O dabi gye sɛ wei a na ɛbɛboa. Woyɛ sɛ woyɛ asa akɔ o kɔsa no deɛ ɛne ɛbɛ brɛ o. Kwaku mi nkɔ kɔsa but car wei deɛ mi n sɛ wei na ɛyɛ too luxurious. Oh ɛdeɛ ɛyɛ too dɛ. Too luxurious mi ntumi sɛ luxurious. Luxurious. Lazarus na ɔka na. Luxurious na ɔka yɛ watena ase nti ɛyɛ ɛyɛ ɛno a waka ɛyɛ kwame ɛno ano no. Bibi na. Ewuro ko si ano no. Ɛna mi si bi kɔ sisa plugs kwaku plugs yɛ si 5 million. Naka. Na plugs 5 million de kwaku mi kɔ ɛna mi ba yɛ. Ɛ o papa no ne bɔ ɔdi. Kwame Kwame car wei plugs 5 million ɛna ɛna wusu no. Sɛbi kan sɛ wosɛ bikibi no kɔtɔ bisa abɔden saa but mi deɛ mi o de plugs na yɛ ahɛ NDK anaasɛ NGK NGK o deɛ mi deɛ ni yɛ eight o gyina o deɛ six no wa kɔtɔ 5 million nusu. Kwaku o ka saa deɛ a wanka ni ekyirɛ sɛ ɛsɔn akɔkɔ kra na ɛsɔn obìnrin kura deɛ sɔ ti ase. O yɛ sɛ ɛti ɛsɛ no ɛdi abosom bɛ so o dan yi yɛ de to account mu a mi mi dan wɛ na mi na mi nso mi hia. Ɔsa akɔ awi a wayɛ wapampam mu si ayi a. Ɛdɛ asɛm mi ka maa ne kosi sɛ. O gya wa sɛ. Asɛm si ma mu antia o mɛ pɛ sɛ n kyɛ sɛ sunsun yɛ da mo nkyɛn sɔ ti ase. Adwuma mu koraa no, wakatua so kyɛn man yi deɛ. Bam, wo na wotua me ka. Bam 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 bam. Wo na wo na wo na. Bam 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 bam. Ɛdeɛ na ɔresu a wopɛ sɛ Wo na wo na wotua me Me ka. se me mewu a na ɛnokorɛ na aku Wo me. na wotua me ka. Ɛna deɛ yɛyi nkurɔfoɔ adi bi sɛ ɛdɛ ɛnyɛ ma yɛn side kyɛ sɛ yɛyɛ akatua no nkyɛ da nwoso kompene ni saa. Dabi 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 dabi. Wo deɛ woyi wadi deɛ na ɛsɛ ɛnyɛ adeɛ pa. Wɔn tumi hwɛ nyame anim yi wadi paa deɛ a. Na menim. Ɛdeɛ na wama adeɛ no yɛ dede wɔ ade no mu sɛ ade no ade kyɛ Ɛ me scratch me o scratch. gya gya nyɛ nyɛ pagya wei no kɔ soro Me kakra scratch. Wo sɛ ha no mentumi mfa nsuo nti no. ɛ pagya wei no kɔ soro kakra Okay. hɛn hɛn Ma ne tikya tiefo aso dabi dabi kakra no afei mu de sɛ. emu ayɛ Mu di sɛ nkurɔfoɔ agya aba. Mu sɛ first foɔ no ɔmo bɛto no ɔmo ti bɔ ɔmo sɛ nyinaa. gya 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 Okay, my cross. wobɛsɛe no gya gya sɛ sɛ mike abɛmpɛ saa deɛ no Wote. oh gya gya Sɛ Sɛ nkyɛn nso nti ɛnte hwee. wo Adeɛ nko a ara abufu koraa ne sɛ wɔn nso obi abɛgye ayi ayi microphone so ɔbɔ nsoa wɔ ayi ase. Obi a obi kasa mu sisi ɔgye ano ɔbɔ ɔgye ano. ano afei na ɔbɔ ano meanwhile onipa na ɔkasa Hello. mu asɔ ɔde ma Obi wo wɔ hɔ sɛ ayi ayi obi nso obi deɛ otumi yɛ ne sɛ shh Mike no obi sɛ ɔkasa mu sɛ si ayɛ maa Mike. ɛɛ onipa yɛ kasa na ogya de ma wɔ Kwaku quick one. afei na ɔbɛyɛ testing mic Quick one COVID 19 ne nkɔɔyɛ. ah na hɔ a na ɛka sɛ kɔ Ɛɛ manfo bi yɛ ɔmo they nneɛma say sɛ ne ɛkɔ no. it has come to stay o ɔno yɛ nɛte o Ba Ghanafoɔ ankasa no ɔpanin yɛwɔ problem. Sɛ yadeɛ yi baeɛ yi a ɛyɛ a yɛnya ano aduro yi a yɛni afekyere yɛn ho yi. Ɛnɛ yi amanfoɔ ho tɔ wɔn. Yeah. Ɛno nso so nnipa bi nte aseɛ sɛ ɛsi nnipa no wɔn ho tɔ wɔn no dɔɔso. ɛdɔɔso Ɔdɛ dodo wɔn pɛ sɛ ɔmo kyɛ sɛ anka yɛn kyerɛkyerɛ mu sɛ yɛyɛ ɔmo A B C D. Yɛn yɛn kyerɛkyerɛ mu sɛ obi kɔ hospital na yɛn ho tɔ na ɔbɛ fie bɛ kyerɛkyerɛ mu. Wei nya yare kɔ ɛnyɛ normal yare wei nya malaria. Eti yɛn kyerɛkyerɛ mu na afei nipa no yare a ɔnkɔ hospital bi ma na. Ɛyɛ asɛm o. How it happened. Deɛ na wopɛ sɛ ɔmo nipa ɛyare kakra ehu ɔmo kora hwɛ deɛ ɔmo de yɛ ɔmo. Huh? Stigmatization Na ɛkɔ Kwaku so. sɛ ɔmo Yɛni yɛ ɔkɔ. yɛ part yɛ of yɛni saa mmie nkurɔfoɔ no. nkoduru saa level no civilization asɛm a yɛka no. Yeah, yɛnte Wate aseɛ? aseɛ. Yɛnte aseɛ no nkonkoduru okan ni bie na na yɛate aseɛ prɛko. Obi bi kasa bi a ɛyɛ kasa ano ɔhyeɛ Ah, but but that's that's yɛnte aseɛ. that's the main word. Yɛn ti aseɛ no. So ɔho nkonkoduru saa level no. Wode ɔpa mi nkonko kyerɛ sɛ ebi ɛde adeɛ wei anaa adeɛ wei. Ambulance ni besi ɔkoro obi ankɔ biem. Ɔkɔ sɛ wɔde ebi Ɔkɔ- ɔno akɔ akɔtɔ bi. Yɛbɛyi bi wɔ fie. Ah. Meanwhile nso bi a na ɔde toɔ na nneɛma baako mmienu bi na ɔde akɔ akɔsae obi. Because ɔmo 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 argument nyinaa ne sɛ okay ɛyɛ overnight na sɛ nipa wo nyinaa ho tɔ wɔn nti the government should come out and tell them. Nti yɛn anan in a day no ni yɛde nipa 200 bɛka ho sɛ ɔmo anya bi ne deɛ Ɛndeɛ, ɛndeɛ normal. ɔmo- Ɛno kora nkwa. nkɔ nkurɔfoɔ mo te social media ebusa explanation sɛ obi kɔ sɛ ɔmo wɔ yi ɛno obi busa sɛ ɔmo wɔ yi fa. Ɔmra na yɛsɛ sɛ Gan West hospital deɛ ɛhɔ nyɛ Ɔ- ɔsɛ ɔwɔ abɔsɔ wontie kan. Ɔsɛ tie ɔwɔ abɔsɔ kan. ɔwɔ abɔsɔ kan a Gan West Ɔsi nipa ɔbɔ sɛ ɔka nyinaa onim ɔmo nti sɛ yɛde obi akɔ nti yadeɛ ni ni hɔ mekita mi phone sa na me ho po. ɛnam sɛ Gan West hɔ no deɛ hospital no duru esi hɔ kakraka Ɛbɛn hɔ. ɔmɛsen nkɔ so ɔpɛ so ɔkɔsra wɔn Ɔkɔ isolation center wakɔ. ɛn sɛ ɔpɛ so ɔkɔsra nkurɔfoɔ Na ɔpɛ ne wonim sɛ ɔmo yɛ de ɔmo kɔ Pentecost hɔ no so ɔmo ho atɔ ɔmo ba ɛhɔ de nti no ɔmo nkɔ fie ɔmo so ɔmo nkɔ. Ne ti wɔ news sɛ mu nkwampa a na wɔn nsa no mesɛ, nipa de sɛ akwa baako paa ɔsɛ Ghana fo agorɔ wɔ ani so o. kɔ paa ɔbɛsan kɔ paa na ɔno ankasa mu n'adidie mu nyɛ na nne yi ɔsoso deɛ sɛ aduane pa wanya nkwan deɛ pa ahwi sɛ sɛ ɛ yɛsi nnuro ne nhyɛ da nnɔɔso wɔn adidie ne nna Ɛna ɛsa yadeɛ no mo. ɛn ɛn Nti ne ho atɔ ne koraa no ɔnkɔ ne sɛ fie. tena n'ano maa yi kaa sɛ dawadawa ne ayi kontomire yi mohwɛ ne Ɛno nso didi Ghana o fo agyina no akɔsi bɔne. obiara nyina no nsi mu Na social media no ba sɛ wode- yɛde yɛde yɛ adwuma paa yɛdi paa obi sɛ mi sɛ yɛ sɛ yɛ kontomire deɛ Papa Me yi sɛ kɔka me to dawa. me kyɛn wansan Wo so kwa de ofie hɔ no, wo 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 la de waduadua bi wɔ hɔ. ɔpɛni gyae wɔyɛ fuo wɔ hɔ. mea sɛ mehu sɛ so obi a metu ne nyinaa Yɛ pasa ase asi dan no, wasi dan baabi na wasan gya bi ayɛ fuo. na na sɛ that's the best backyard garden kakra no wayɛ na ɔde titi nyinaa Titi yadeɛ wɔ nyinaa ɛnɛ yi na ɛyɛ ni nna Ɛ- fam ɛ- Nnipa mmɛn yɛn nkyɛn. ɛnɛ wonya Oh, dabi, dabi, asase bi dabi, da dabi. ho ano ato taase agu so na o pake kaa yɛ party wɔ so hwɛ sɛ me papa wotumi fa akonnwa Yeah. sɛ yɛ yi no na ɔde agyina borɔde ase ɛwɔ n'afikyire hɔ naa na wate fingers ne kakra bi Me deɛ- wabɛnoa me- anɔpa na ne wadi deɛ aka ne na deɛ aka medeɛ ne baako kusu koraa de nyina na sɛ sɛ hɔ ɛsɛn so saa meyi ne wanwan saa na mehu sɛ ɛbere Ah. na metii ne nkɔn mu Oh. ɛhane a Ana ana bankye ne nso ɛ bɔ a na ɛbɔ na na bɔ bankye deɛ nsuo no tɔeɛ no asɛe no asɛe no Nti wotumi ntu ni. dabi agye sɛ ɛyɛ na ɛsaa dane Wei na wodi a na woyɛ ma hwie no. Ɛyɛ gase koraa wontumi wɔ Bɛ deɛ ɔbaako bi so. ɛn deɛ menhyɛ da nnim mu saa ɛnde aso daeɛ na Dabi egya tumi fa so. Oyɛ anya de papa. ɛhuahua na Na afei wanoa na ɛde fufu kaka wodi fufu kaka. menim fufu Yee kwaku the whole world yare bia ni hɔ a ɛyɛ yase fufu kaka. nyɛ nokorɛ nyɛ nokorɛ sɛ sɛ Kwaku coronavirus atwe coronavirus Ɛde wokɔ ɛde wokɔ ditch. Ɛsɛ deɛ ɛde wokɔ ditch wɔ. Deɛ deɛ ɔmo frɛ no critical critical condition. That ventilator sɛ wɔn awon ɛsi so. Ah, ɔno so bɛyɛ hu paa. Sɛ ventilator yɛ ɔmo tɔ yɛ kura ne dɛ nyɛ adwuma bi ayɛ. Wotumi kyɛ wɔn anan sa na afei deɛ wɔto ano no hyehye wo. Fufu kaka yɛ a meka yi. O na sɛ neɛ ɛne ɛne yɛ tua koraa na. Na yɛ na koko koraa wonim gya bi a koko ti yɛ. Ee kyama yɛ yamma yɛ nsa so. Fa esi wa. Nko bi afuo ma kasa kɔ ne kuafo. Fa esi wa. Sɛ koko esi o to ano na oyɛ oyɛ mu ati mu aka ho ana bɛ sɛ yes. Na wonim sɛ koko tua to wo ma ɔyɛ mu akɔtim saa yɛ dɛn. Ɛno ɛnyɛ wo pɛ o. Aduane a wodi na ɛkyerɛ wo yɛ mu eti. Ampa. Hwɛ saa yadeɛ no enya ba pɛ oyɛ dɛn oyɛ bɛtim. Wodi aduane a roughage ne ɛmmɔ wɔ mu a oyɛ mu ntim basabasa saa fiber fiber no. Deɛ doctor ɛka no ti. Sɛ onim hwee. You don't know, you don't know what is going on. Dabi ayi deɛ no. Yakalolo bi na you don't know you don't know. You don't know you don't know. Kyɛ sɛ wo bɛ sɔ kyɛ sɛ koko n'akasa de na yɛ tim na nam. Ɔpɛni gyae. Just to punish you more. Na me me nsa mu abuo na aduru a wɔde maa me sɛ ɛna akɔka m'akyiri ama meyɛ mu ati mu na kooko so ɛde ne ho adi ɛnyɛ easy. Na de na onum bi wɔn nsɛm bi na onum. Ɛka ɛ ɔyɛ ɔyam kan wɔn na na asta wɔto na starte home na sɛ bɛyɛ a okupu no ba bɛtwa mu abɛsen akɔ no ɛno no yɛ problem ansa na wɔntumi apupu awie no koraa no. Wɔto pepa. Wúnyà ni ɔyɛ. Awie no nso sɛ ɛbɛyɛ a ɔto no ɛbɛ ɛbɛyɛ ara na aka mo ara na atwom na adwo. Asɛm wei ɛ ɛyɛ biology. Oh obi a obi a onim kooko bi ahun sɛ ɛnyɛ yareɛ bi ayɔnko ne kooko na ɔtɔ ayɛ sɛ ewiase nyinaa fufu kaka o sɛm a. Ɛna wowɔ kooko na asa wɔ kaka deɛ ɛneɛ wowu ya nkɛ. Ah kaka no deɛ ɛyɛ nsa na na ɛse no. Ɛɛ ɛdeɛ ɛyɛ sen no. Ɛte sɛ wɔnum ne wotu nyinaa se. Awurade Yesu. Bẹ́ẹ̀ nti dabi ayé anam ẹsẹ̀ nka obi di bọ̀ ní anka yẹ́ma no koko ama. Na koko no wobɛtumi ama no ayɛ obi ba sɛ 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 kabi sɛ nyame twe aso. Ah oh, okay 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 okay. Sɛ ka wotuo di bɔne a nyɛ adeɛ sɛ afei ne wo ba bɛku ama yɛ ɛma wo koko ama nkyerɛ wofiri mu ne ɛma wahu sɛ bɔne no adeɛ nti ne ɛma koko wonkɔ ho biam capital punishment wode ayɛ afrɛ ɔma hene ne bisa no ɔbɛri baby jet abɔ ɛyɛ fa ne si yɛ yɛ a ɔni agya kɔmɛ sante asɛm na wokɛn sɛ ɔno so wagyene ho gyina ne koko mu adeɛ. Bɛma gra tenten gram yi. Ɔte one side sa na obi kasa na wɔsan n'ani ne hwɛ n'anim sa. Ɛyɛ ɛyɛ pae no. Ɛyɛ bɔ ne sapɛ a ne fi yɛ akɔ. Janse wu na. Yɛn nyinaa akyi na kɛnɛ yapɔ ɔtoɔ na ahwɛ papa yi nuka yɛ sɛ. N'anim sɛ bo. Sɛ ɛyɛ gyina tɛm ka ho. Nti kɔkɔ wɔn tena ase bi wɔn sɛ n'akyerɛ wɔn nyɛ style wɔn dodoɔ n'ayɛ koko. Hwɛ. Obi wɔ ɔte kaa mu a wahange o especially sɛ kaa no nam rough road so a wahange saa. Ɛwɔ duro. Ɛwɔ duro. Ɛwɔ duro wɔ hɔ. Ɛwɔ duro but. Ɛbɛkɔ koraa. Ebinom ebinom wɔ aduro a wonya correct one deɛ ɛbɛkɔ but emu a wohu sɛ ɛyɛ adidie mu na ɛde ba. Adeɛ adeɛ yɛ ɛyi dodo. Okasa no koraa woka no koraa yɛ. Ɛyɛ adidie mu asɛm. Adidie ɛhɛn adidie mu na ɛde ba. Eti one sɛ wotumi hunu Adeko nneɛma na a ɛwɔ so wodi ɛma wodi wo a ba no a. Yɛsɛ ɛnam mono. Madam bi na obi kɔ obi gyae meat we. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ no ɛnyɛ nokorɛ. Ɛsɛ Ɛnam mono. ɔsɛ ɔwe nam paa. Me initially kora na me feel sɛ bi yɛ fufuo. Oh, me gya fufuo di na me di dɔkono na me di dɔkono. Afei wi. Anaasɛ ɔmo sɛ aburo aduane Oh, soso. ne me me bɛ nyɛ no me ana mɛka kyerɛ wo. Afei dɛ mede aduane ba na sɛ ɛyɛ banku a ɔhwɛ a ɔsɛ adeɛ deɛ mekɔn do. Ɛyɛ anam sɛ because mekae sɛ mmerɛ bi Kumasi sei bi bɛtakere me paa na mekɔ na ɔgyina sɛ ɔno nso adeɛ baako a ɔyɛ ho adeɛ ne sɛ aduane bɛkɔ mendi wei mendi wei mendi wei ɔyisu aduane fo ɛna ɔsɛ gyae aburo aduane no di ɔpɛ ne ne gyae no ara mente ne nka biom koko na kɔtɛ mede aduane a ɛyɛ aburo aduane ba a ɔhwɛ na ɛyɛ n'akɔnnɔ ara aburo aduane no ne white bread no ne saa nneɛma nneɛma mm. wodi agorɔ a obi si koko ayi kaka sports na ɛyɛ no. ɛyɛ koko kaka. ɛyi ɛyi apostle gɛsɛn. ɔbɛni asɛm ɔgya yɛ mɔ n'aba so soronko de kyerɛ sɛ ɔyɛ bɔne a ha yɛ ani ɛtena ka nti nyame ayɛ adom no wayɛ papa so ɛsɛ ɛka yɛse ɛyɛ ne mpɔtam wɔ ne mpɔtam wɔ no waboa ama ɛkwan a ɛkɔ mu area no no waboa ama ne mpɔtam bɛn na ɔkɛ ɛɛ ɔno wɔ mpɔtam bebree ɛnti na meka sɛ mpɔtam deɛ mpɔtam bebree ɛ ɔse I used to leave school from Cape Coast. Sit in the trɔtrɔ with my half bottles all the way to Tema because of koko. Nipa brɛ o. Wei yɛ Sunday ɛsɛ edu. Taste guru. Ah, ɔse ɔno oh ɔno nso tenten kura mo Saa man deɛ ne menim sɛ ɛdɛn a koko bɛyɛ. Yes. O koko suspect ne menim bebree o. Ei, ɛne ko wa Na brɛ. papa bɛ so ɛ. Papa so wɔ koko. Hwɛ. Na papa yɛ ka koko. Ɔne ɛbɛ ɔbɛ sɛ di to abɔ ne to. Ɛnyɛ ha ne ɛbɛka Koko no. ba se ɛsu tu no. Wadi ami apɛn o. Ɔbɛne koko so ayɛ Ɔse sɛ ɔde yɛ. ɛnyɛ koraa. Papa bi ɔse Jerry. Mi hu aduru a me nom yo. Na man yi koraa no. Man yi ɔ ɔ ne papa bi wɔ hɔ nom a. Ɔno koko saa. Kwaku papa bi wɔ koko. Osu ti sɛ akwadaa. Ɛba. Ɛ sɛ sɛ wotie gyae. Ɔbɛ sɛ wosɔ. Na sɛ ɛyɛ yɛn sɛ nka wɔn testimony dadaada. Koko so ɔyɛ ɔmpɛ kura sɛ. Otumi yɛ na afei mehu no ɔrɛ saa na ne ho yɛ mmɔbɔ. Hwɛ. Ɛ kwaku ɛyɛ mmaa so. Gyae. Otumi yɛ sɛ akwadaa no. Ɛba mmaa no deɛ na yɛ na ɛnɛ di papa te sɛ. Mmarima deɛ no wahu. Kɔsi ka mehwɛ ɔbaa bi a bi a na amfa first ɛyi hɔ na bɛfa second hɔ na Ɛbɛ bɛkyerɛ ɛntumi no paa. ɛntumi nkɔ ɛyɛ ɔyɛ dɛn a ɛyɛ. Ɛhɔ naa na ɛwɔ akyire hɔ naa na ɛwɔ. Oh okay. Ɛsɛ yɛ pɛtiri nti. Esu akɔgye di wɔn anim na pɛtiri ɛpɛtiri kotwi deɛ. Wọ́n ti kyerɛ sɛ ebi a ɛwɔ akyire ha. Ɛyɛ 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 yɛwɔ Adepa Adom TV. Yɛwɔ nneɛma papa ma mo ani. Kankan paadia. Yɛ yɛ wunya de yɛ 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 so yi. Joseph Krade. Meyi wa adwene fi so. Kwaku baby jet. Ɛsɛ sɛ sɛ nsuo no totɔ saa no. Bɛsi area bɛn na ɔyɛ kwan a. Ɛ basilica ya. Wɔn de kwan na ɛnyɛ koraa. Ah, bɛ bɛ baabi adwiri gu mu no. kwan na to ɛbɔ ni gas hɔ na na ato oyi afa. Baabi adwiri gu mu hɔ no na ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ no Ah, ana. so sɛ ɛkwan hɔ nankasa kwan wɔ hɔ ɛkɔ. Apart from n'akyiri hɔ no. Ne bɔ ne gas hɔ no ɛkwan nankasa da baabi afei. Ɛbɔ ni gas wɔ wɔ yi. Bɔ ne gas so obusa asɛm wɔ hɔ. Wosi na ɔwɔ kwan no so Na a. wɔn nana sɔrɔ no minimu sɔ no nkasa kasa wɔ yi ɔda so ba TV ni so. Ti ne nka kyerɛ. Menim no. Sɛ na nansi yɛ demon breaker yi ɛne ɛkwa baako. Ma nansi sɛ hɔn a wɔn ba yi. Sɛ demon breaker de what are what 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 are they seeking to achieve? So wɔn ti nipa bɔnfo wɔ kurom ato. Na nyɛ wɔn na wɔn na ɛyɛ adwuma. Ɛn sɛ sɛ wɔn no deɛ nyame deɛ wɔn ne nsa ka wɔn nti wɔn sɛ wɔn agya yi. But wɔn a wɔn aka no so nyae. Na deɛ mpɛ sɛ bɛka nso ne sɛ nti wɔn yɛ saa allegation wei saa naa kɛkɛ sɛ anaasɛ Oh ɛbɛkyerɛ dabi wɔn na so. sɛ ɔpanin sɛ ɔde evidence yi bi koraa akɔ akɔma polisifoɔ a nyɛ na nanu ɛkɔkye ɛyi ɔbɔfoɔ yi a ogu Onua ase na akoma. Na na akoma na akyɛre pa akoma yare ɛkyɛ saa because nka yi na wɔn kɔfa no o. Ɛsɛ ɔda so hyɛ yi isi legon hɔ. Na wɔn ni wɔn afa ne te baabi a hospital no wɔ no so no ɛne police station na opposite o. Ti ne ho tɔ no deɛ ahwɛ osi fam wɔn anyɛ sɛ ɛnta. Na sɛ ɔyɛ yi kura no wɔn gu so ɛ ɛ ɛ ɛ. Police fo no gu so ɛbɔ nkɔnkɔn tia wɔ hɔ. Hey! Wɔn bɔ mpɛmpɛn. Sɛ ɛyi na sɛ kristu ado na sɛ ne mɛsi sɛ ɛyi Ghanafoɔ kɔdwo. Mososo. Orí bɛ bu ohun na ohun sɛ okooko. Mososo sɛ mi ɛnam sɔsɔ. Ɛsɛ obi wɔ hɔnom a aburokyire nyɛ ne de. Koko nti. Sɛ ɔkɔ Germany ni ade na ɔkɔwe paano no. Àwọn sọ obi bi yɛ paano. Ɛyɛ bɛ ba ne koko na tete. O nkɔfo kɔdwo. Moso deɛ mekyia o. Ɛyɛ sɛ ko woso bɔ koko ti mu no bi. Amanfoɔ brɛ hwɛ. But kwaku me se asɛm a na ɔpanin kan. Sɛ nkurɔfoɔ no ka nsɛm no saa no a mefo sɛ ɛsɛ sɛ yɛdi akyire na yɛyɛ arrest immediately. Akwa baako deɛ ɔde kyerɛ sɛ ɔbaatan a wɔnyem ɔmo de ne kɔ ɛyi ɛɛ yɛn area yɛn kɔkɔ area mu wɔ saa baabi ɛɛ kwaben side hɔ baabi kɔkyekyere ne bɔ dua mu Abirem ɔsɛ abirem. abirem Abirem. Ɛyɛ yɛ wode gya wɔn asɛm na ka bibi gya ti. ɛpae ne yam yie ne ba firi ne yam How? kɔsie na mono Na yɛ dɛn? akwankyerɛ Oh no. Akwankyerɛ nso korɔm kyerɛ sɛ man yɛ na de ma wɔn. ɛɛ Wode yɛn fɛ nsi hɔ ansa. aa ɛsan nsɛm wo mi mpɛ sɛ mɛkɔ ho bebree na bɛbi kyɛ sɛ ɔbɛyɛ kwan no Okay. ɔbɛyɛ kwan no paa Wayɛ anaasɛ ɔbɛyɛ. ogu so eti Ghanafo bebree nsua saa adeɛ no firi baby jet nkyɛn emu bebree wɔ ha ne sika wɔ yɛn nsam ne sɛ baabi a mete sɛ ɛhɔ nyɛ koraa so sika nhyɛ da ne mi Na sɛ nsam ɔsɛ yɛ mu bebree sika wɔ yɛn nsam na woka de wo ho akɔhyɛ wɔn a sika wɔ wɔn nsam. Ghanafo bebree na mpɛ sɛ meka tumi yi me ho firi mu Ɛɛ. mayi me ho Ghanafo a sika wɔ mo nsam ayɛ a ɔmo mmoa na saa nneɛma nneɛma no ɔmo nyɛ my Christian kɔ grant interview bi na waka asɛm bi ama m'ani agye paa ɛkwan a ɔfaa so a ɔkɔ pie mu ɛwɔ Madrid ɛna na yɛyɛ ne interview ɛwɔ BBC ɛna ɔde saa nsɛm no ɛto dwa na kwaku ɔse ɛɛ na transfer window na adeɛ bɛkye ne yɛ close window no Wow. nti ɔwɔ dɛm saa ɔ dressing room kɔkɔ bɔ bɔɔl kɔmɔ wɔ match aka kɔmɔ kɔ bus ma na onya akɔ. But ɔte voice no pɛ de ohun sɛ ɛyɛ Mourinho na ɛkasa no. Ɛna Mourinho sɛ ɛte sɛn? Ɔse ɛyɛ. Ɛna ɔse ɛɛ mate sɛ ɛsɛ ɔkɔ Arsenal. Na mɛnkɔ Arsenal. Ɛna ɔse mekɔ Arsenal no deɛ obiara approach me. Ɛyɛ ɛyɛ we can ɛyɛ rumours kɛkɛ. Ɛna ne nam no menka sɛ mekɔ Arsenal. Ɛna ɔse twɛn. Na yɛ player baako bi kɔ. Ɔkɔ pɛ a bɛbɔ Real Madrid. Ɛna ɔse me koraa me mepɛ ba dadadadada. Nti wo deɛ metwɛn wo. Ɛna ɔse fa me wo agent number ma me na ɔgye ne agent number na ɔfrɛ ne agent. Nti ɔno wɔ hɔ na ɔde ɔboaboa no ama ɛkɔ park akɔbɔbɔ nyaa na ɔmo nso paper work no kɔ so. Kikiri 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 ɔsɛ ɔmo te bus mu ara na yɛfrɛ no sɛ wɔnsan n'akyi nkɔ hotel hɔ back. Ɛhɔ ara na ɔteaa mu guu driver no a ɔtwi car no so. Hey madamfo gyina! Ɔse ne ne mates no nyinaa obiara sɔre wɔn sɛ ee Essien ɛdɛ woyi anaa? Obi a yɛkɔ akɔbɔ bɔ na wotumi tia driver saa? Na ɔsɛ ɔsan kɔ hotel hɔ back. Nti ɔbae no kei ne sɛ ɔde kɔ pie mu wɔ ɛwɔ Real Madrid na ɔkɔsii n'akan. Ɔkɔe nso wankogu ne ho anim ase. Wohu sɛ wotumi de obi kɔ baabi na wakogu w'anim ase. Aberanteɛ kɔe wanhu ne ho anim ase koraa. Sei nti na na Mourinho pɛ n'asɛm no. Ɔyere ne ho sii akan paa maa team no a ɛnɛ nnɛ nyinaa koraa no team no obiara hu sɛ ah kɔe baa yi wama amedi agorɔ. Na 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 yi n'asɛm kakra deɛ mahu kakra a masua firi mu ne sɛ ɛtɔ da bi a ɛyɛ a yɛma yɛn aba mu mmu ntɛm. So wate aseɛ? Ha because a night before close down. Ɛsɛ onya akonya kɔbɔ one of the biggest. Saa bere nso na ayi eh, Roberto Di Matteo yeah. coach ano ɔno nhyɛ da ɛmfa ne nyɛ hwee. Ɛhɛn no ɛhɔ kɔ ɔsɛ ɛnyɛ bi mmɔ yaa ɛne sɛ ɔkɔ pie mu hɔ a ɔno nso ɔde ka na nti ansɛm a ɔde to edwa ɛwɔ ɛhɔ nso ɛno no. Ayi ayi Asamoah Gyan na eh, Heavy Renard wokae saa coach yi a ɔhyɛ white shirt yi a ɔde Chipolopolo fo yi kɔgye African Cup yi. Ayɛ ayɛ a ɔnhyɛ singlet. Ayɛ ayɛ a ɔnhyɛ singlet mahu mahu saa. Koko hene no. Sɛ deɛ agya no. Ba ba sɛ deɛ sɛ deɛ ɔyɛ okay. Ɔfa ne ho afa ne to. Ɔwɔ afa ne ho afa ne to. Na wonim aduro bi akoa wei wanom wɔ asase so pa saa aduro no wahu deɛ papa bills nko ara nom no ɛbɛtumi abie drug store ɔn sɛ meka ɔde ne nsa ka atara no deɛ ɔno nko ara nom no ɛbɛtumi ayɛ drug store baako ma followers of obi nim storm ayi o storm wɛ ɛyi police headquarters a wɔn kɔ storm wɔ saa kɔ yɛ dɛ saa saa adeɛ na wɔn yɛ wɔ kurom a na wɔn bɛ gya wɔn nya yɛ o yɛkye obi a na partyfoɔ ɛdi akyire akɔ afei de asɔrefoɔ nso so nso yɛ bi Yo, wɔn yere wɔn ho ɛ. Ɔpɛni, Hervé Renard a ɔyɛ French man, French tactician, ɔde two African countries na agye African Cup. Ɔde ayi gye eh, Chipolopolo fo yi, Zambia foɔ na ɔde I think Cote d'Ivoire nso so agye yɛ. Na ɔse wopɛ player baako a na nka ɔwɔ prospect papapaa wo sɛ nka ɔbɔ bɔɔl kɔ nim paa ne Asamoah Gyan. Nso akwadworɔ. Ah, ɔsɛ hwan ne lazy? Eh, ɔsɛ laziness prevented Asamoah Gyan from achieving greater heights in football. Oh. Laziness twi yɛ deɛn? Eh, sɛ noa noa. Ɛni ha. Ɛne akwadworɔ ne nyinaa nyɛ the same thing. Akwadworɔ. Ɛna me mehu sɛ ɛnyɛ akwadworɔ no nkwa. Baako no no ka ho. Baako no no yɛ deɛn? Asa no. Agorɔ no agorɔ agorɔ no. Agorɔ saa wo de ni so. Ɛnde yɛ ne talent. Ɛnti kasa agorɔ obebi gye tani so. Ɛnde yɛ ne talent. Ɛnde yɛ ne talent. Ah, okay, me ba o, me ba o. Me ba, but kasa obi yɛ bɔ obi ni bɔ obi yɛ striker. Kwaku, where we further? Then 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 ti na ma coach no. Ɔkaa saa asɛm no. There might be some reasons nti a. Aborɔfo dɔm ka saa asɛm na ɔmo nkyerɛkyerɛ mu wɔ Canada. Oh, adɛn ɔbɛkyerɛ mu, Ɔne lady ɔbɛkyerɛ bi mu. na edi nkɔmmɔ wɔ TV3. Ɔse, The quality of Asamoah Gyan was amazing. I was also impressed with his timing of headers. He was a very good goal scorer, a fantastic player, an amazing player. But I have something to tell him. He was supposed to have a better career, but he was lazy. Saa na ogyaa Yes, naa. ɔse in training, he was always lazy. He only likes games. Oh, Simply, okay. he was the most important player, but I know him and he didn't like the training. He only likes the competition, the games. Okay. Mate aseɛ. There are some people who say, especially those who believe in their God-given talent no. Saa for na ya training ho nhyɛ dɛ nhia ɔmo saa. Sɛ wahwɛ a. Ampa. Cristiano Ronaldo. Dabi meba meba oh meba na na meka sɛ ɔno de one of a kind. Ɔno no ohun ne sɛ talent is not enough. He need to work towards it. So ate aseɛ. But obi nso hu ne sɛ obi deɛ o believe in ne talent. Asamoah Gyan yɛ mu half koraa nka baabi a nka bɔɔl bɛbɔ no. So that's the difference no. Because Enti skill afei na mate coach yɛka n'asɛm n'ase. striker a ɔyɛ skillful ɔwɔ style Agorɔ wɔ ne nan ne ti ano. hyɛ ne left hyɛ ne right hyɛ hwɛ ne ne left yi goal a ɔde hyɛ US foɔ ɛwɔ 2010 World Cup yi. Bɛsi na ɔda so di ho yaw. So ɔte aseɛ ne right yi ɔde hyɛ Germany foɔ mekae sɛ Ghana ne England foɔ bɔ friendly match bi 1-1 ɛwɔ Wembley ɔde bɔɔl ne nenam wɔn mu sɛ yaa ne left pan ne Ɔyɛ hyɛ mu skillful, Asamoah de ɔyɛ skillful. eti. Asɛm na ɔka no yɛ nokorɛ. Ɛna meka ɛho sɛ nti na mpɛ sɛ mehu the reason Bana no. sesei time atia no anaa? Oh by now. Sesei paa deɛ. Ok ɔbɛbɔ kɔtɔkɔ nti ɛneɛ woba a Competitive ɔpanin football bi te ɔnyere sɛ. ne ho nyɛ training no ansa na waba Asante. Ɛsɛ Hearts de mpanyinfoɔ no adi kan ka sɛ sɛ woyɛ player dada na wakɔbɔ eh, Heaven 11 koraa na woba a ɛnyɛ wo Heaven 11 na wakɔbɔ na ɛbɛma yɛafa wo. Wo form a wode ba saa time no na ɛbɛma wabɔ Hearts of Yeah, Oak. yeah. Ah, Ah, Asamoah Awurade Gyan Nyanko- ah, Asamoah Awurade, Gyan aba sɛsi a sɛ ɔbɛbɔ paa. Hearts a. Mpanimfoɔ Meba, Mpanimfoɔ bɛyi. meba, meba. Mpanimfoɔ bɛyi. Asamoah Gyan aba sɛsi a sɛ ɔbɛbɔ Hearts a nti Hearts Ɔbɛni bɛka sɛ mo nsan ne ho ɔbɛni a ne bɔ. alatani tenten a wɔn akɔfa no aba yi ɔyɛ player dada kyɛn Asamoah Gyan. I'm telling you. Ah, ɔbɔbɔ da bisa India nyina ɔnkɔ bɔɔbɔ ɔman. Ɔyɛ player dada kyɛn Asamoah Gyan. Ɔno koraa deɛ ɔnkɔ World Cup mpo da so mo afa no. Ɛde asɛm na akɛn. Waka bɔne. Ayi Sule Muntari so ɔba Hearts. Sɛ ne nti na mo keka saa asɛm na. Story ne baayɛ ɛɛ ɔmo yɛ sɛ na Sule ɔwusɔ ɔba Ghana bi ɔne Hearts folk ne training eti ɔmo si yɛ training na story ne bɛ da sɛ Sule ɛɛba bɛbɔ Hearts ekɔ bi sɛ da fɛn bisa mi sɛ akosi sɛ nam sɛ dɛbi mpanyinfoɔ de kyɛ sɛ paper so deɛ bibi asa ni hɔ, ba Sule no ɔyɛ obi a ɔyɛ attached to the club, ɔpɛ club n'asɛm wate aseɛ. Ɛnna mpanyinfoɔ de ba sɛ in case mpo sɛ footballers na akɔ wɔn aba no ebi nso mba bɛbɔ Hearts of Oak a, yɛnhwɛ wo din ɛne o team sɛ wakɔbɔ, yɛhwɛ form a wowɔ ansa. Ɔpanin bi kura wɔn gye efi ɔkɔ de bɛtu dwa sɛ ɔmo ba a ɔmo bɛtumi ama yɛ league na yɛ attractive a yɛbɛtumi anya what do you call it. Eti afei deɛ nti na wo akora san te ase sɛ wakɔbɔ Heaven 11 koraa na ɔba a na wasa wo form a. Yɛmfa wo Hearts of Oak deɛ wasa yɛmfa wei deɛ ɔne Eti hwan na asa? Ah? Sɛ players mmienu yɛ kan hwan na Nkɔka asa? sɛ obi asa. Because wei deɛ ɔno amu bɛtumi ahwe wo. Ɛna wei so ne bra so wɔ hɔ. Eti emu deɛ na asa. Ɛnam sɛ emu deɛ he na asa bɔ deɛ. Obiara nsɛ me se Hearts of Oak Eti deɛ ɔbɛba bi a ɔmbɛgye no. Player wasa yɛnyere no asa. Ɛnam sɛ ɔmo mmienu na ɛɛba no ɔmo hwan na asa? Ntumi nkyerɛ dɛ wasa. Ɔwae. Na meyɛ coach. Mesi odogo yɛ mo akɔfa ne firi Nigeria. Player dada bi ani wɔkyɛn no. Bisa Africa nkwa team sa wabɔ. Ah, na sɛ na mo abɔ na mo na wonya experience. Hwan na ka kyerɛ wo? Ne kotodwe asɛ Red bibini Bull start- bibini ɔbɔ team three toa so a ne kotodwe Ɛna asɛ. start radio. O start radio wɛn? Ade yɛsɛ yɛ mi interview. Ah, ah, wo de tumi kasa fɔjà, wo de tumi kasa. Sese adwuma yi mu no yɛnyɛ yɛ saa nneɛma no. Ade de na esi adwuma. Ɛnyɛ yɛ saa wa. Ɛbrɛ a ɛwɔ mu no nyɛ. Eti obi abɔ bi obiara ne sɛ obi abɛdu baabi nti afɔ de Ghana sɛ man na onye free. Yɛ deɛ sɛ onim bɔ a yɛmfa onye team a wabɔ. Ɛyi zero kora retire na ɔsɔ ba bɛbɔ Hey, Hearts of Oak na sɛ oni form a yɛma ne mbɔ. Kwaku. Yɛ adeɛ ɔkyerɛ. Ah, asɛm no ɛna Na asɛm a ɔkɛ nfa no twitwi fam sɛ zero a retire sɛ ɔbɔ Hearts of Eti sɛ ɔte crutches mu kɔ de na bɛto sɛre. Ɔte crutches mu. Ɔno korɔ ɔma ɛnan nka ho hɔ ho sɛ me gɛwe gɛwe deɛ gɛwe deɛ me menya na mempɛ ɔboa. Eti gɛ bia wonya no bia wopɛ. Ha? Gɛ bia na wopɛ. Sɛ Gɛ bia na wonya wopɛ. memmɔ baako din kyerɛ wo. Gɛ bia na wonya wopɛ. Ɔpɛni sɛ wo sɛ leagues ni bi wɔ hɔ, ɔmo bɔ matches deɛ, but dodoɔ na ɛyɛ behind closed doors. Nti sɛ wokɔ ɛyɛ Korea, one of the big teams ɛwɔ hɔ no, ɔmo de ɔmo capital ni din so no na ato so so ate ase nti ɛyɛ So FT. Huh? Na So FC. Ɛna FT because I was shocked, man. Wei deɛ mɛsan kɔ ame ti Eh. wo sɛ ana ɔse dental formula ne disturb. Wei deɛ wo sɛ ɛno ane disturb wo. Wei deɛ disturb wo deɛ. Ɔwɔ aduro bi otumi hwɛ wɔn nim de saa afɛ deɛ anɛ tete obi ti ahwɛ wɔn Hwan a? hwɛ wɔn laptop so wɔde hwɛ wɔn deɛ so ɛne so wɔhwɛ mi. M'ani nyɛ kye wo. Okay, Kwaku. Wahwɛ saa ɛyi video no akwa na ɔkɔpɛ adwuma na ɔse oh adwuma bi ade mɛmɛ mɛyɛ na w'ani bɔ na ɛtɛ. Charlie, akwa ba akwa no mom deɛ wanhyɛ da. Dabi sɔɔ ne mu kyerɛkyerɛ mu. Oh, Akwa no tie. na m'ani me kora megyina Me koraa yɛ me yam a- dabi meyam hyɛ hye. But you see, the guy, and deliberate. The guy didn't know. You are talking as if you all know the story. Start Mami, it, mami start the story. kyɛwɛ. Guy na kɔ a ɔkɔ akɔpɛ adwuma. Wow. Na ɔkɔɛ no, ɔpanin na ɔbɛfa no adwuma mu Na no. ɔse o ne qualification ne adwuma no ɛwɔ hɔ no deɛ So ate ase, ɛmfa. ɛna Ne ɔse qualification ɛmfa. ne so na adwuma no ɛwɔ hɔ no nso like some mega. Ɔn sɛ yɛmfa no sɛ ebi a o o o o o adwuma a ɔkɔ akɔpɛ. Aba, mesi- Sɛ ɔba ɔsɛ ɔpɛ adwuma no yɛ so o Aprapra adwuma. Adwuma ɛwɔ hɔ nom yɛ ɛyi Cleaner. Ɔnsoso ɔnsoso ebi a 2 degrees nko na ekura Aye. akora wate Ɛna ana masters. ɛna ɔse o, wɔmfa Ɛna ɔse o adwuma no ma no saa. qualification yɛ too high than adwuma no. Ɛna ɔno nso pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ o emu nyɛ nti ɔpɛ sɛ ɔyɛ adwuma no ana agya w'ani bɔ na ɛtɛ si so sɛ ɔbɛfa no saa. Ɔka w'ani bɔ no na papa no nso Na ɔne ne papa kasa no gyina ɔne ne kasa wasi Ɔka tiri ase w'ani ɔyɛ bɔ na adeɛ o. papa no pagya n'ani sɛ Sɛ ɔno so ɛtɛ bi esi papa n'ani so no ɛnyɛ kyɛ ketewa. Africa map paa. Eti afei deɛ Afei deɛ ani bɔ no na papa no sɛ tɔbɛ no ɔse tɔbɛ no so ɛ ɔse o Akɔ ne dabi tirim wei. Ɛɛ, sɛ w'ani bɔ na ɔse toa so toa so ɔse ɛɛbobɔ. Afei ɔse na ɛna afei Papa so, oh, toa so ɛ, toa so, Toa so, toa so. bɔ Toa bu bɛ no. so. Afei ɔsi na ɛ ɛ ɛbobɔ. Ɔsi mo sɔre a, mo bubu bɛ ba sa. Ɛbɛ sɛ ayi ayi so Ebenezer so ne sɔfo ketewa bi Ɛɛ, na saa. kakum kakum. Ɔsɛ kakum kakum yɛ kwakuo no wɔsɛ ɛti wɔn yɛ kwakuo no. O sɛ ɛyi me ba yɛ a na me yɛ ɛyi me kɛ me kɛ news na me bu bɛ ni adeɛ. Ɛni fɛ ni so ɔbɛto bo abɔ wa. Ɛɛ ne nan si bi so ne bi hyɛ ne bɔtɔ mu. Mɛ hɔ ana ɛyi man yi ɛyi Blind Messiah. Blind Messiah. Ɛɛ Don't to ma no. ɛyi maka wɔtwe. Yeah. Ɛna ɔfrɛ me nana ɛte sɛ nso Nyame adom wo papa yɛ madamfo paa na woyɛ obi a mepɛ w'asɛm so ɛbɛ bi a wosɔre a Wuburu wɔ radio. Ɛyɛ ne nu abu, ɛyɛ ne nu abu. Saa bɛrɛ so na ɔpɛ ne bi paa. Efiri omi mu saa bɛ ne bi sɛ biribi a bɛka bi yɛ obi a ha no. Oh yeah. Ɛɛ ɛɛ. Ɔpɛni baabi a obi a mɛkyia mi mu bi mu. Ɛbɛ in particular no wubu asɛ ɔyɛ careful. O akwan deɛ no na afei na ɛmɛ ya ma no sɛ paa. me yɔnko bi wɔ Mampɔn Na ɛmɛ ya ma no. adwuma ɔno nso yɛ bafan na ɔsɛ bafan nso ɔyɛ oni no ɛno nso n'ani nye ho. Ɛsɛ Ti nye aa bafan saa bɛ no nso so mu ɔyɛ nyɛ. oni nso na onim sɛ ne to na ɔsɛ no. Ɛna ɛyi ɛyi kɔnɔngo kaya so wɔn nso so. Kɔnɔngofoɔ so. Kɔnɔngofoɔ no so wɔn mp. Na Mampɔn abom deɛ yɛ Because- yɛ gusu bu. Ɛnde ɛnde ɔpanin ne nka hwee. Mampɔnfoɔ nkɔ. Ɔka hwee yet. Ti baako ɛno nso wɔn ebu afu yɛ saa amoyi kurɔnfo. Amoyi kurɔnfo nso ɔmo nso ɔmo. O n'ano ada sei wɔn ɛkasa tia ɔpanin tietie yi koraa wɔn nso wɔn na ɛta ebu bɛ no afidie so koraa adukumi saa amoyi kurɔnfo. Kɔnɔngo kaya deɛ ɛsɛ kwan da hɔ. Dabi dabi, ɔmo nso ɔmo mpɛ. Ti kɔnɔngo kura yi sɛ kaya ni hɔ. But ɛno no sei no ɛwɔ abakwasɛm paa o, saa ɛbɛ no. Kɔnɔngo kaya no. Ɔn sɛ kane no. Bɛyɛ sɛ ɛnyɛ a ebufu na na bɛkyerɛ mu radio so. A na city line, n sɛ city line, wokae city line? Ayi, o sa ne ne yɛ keka. Ɛhɛn na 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 kwamina ayɛ da nkurɔfoɔ yi so deɛ yɛn. Simpa panin no. Simpa O panin. ɛn deɛ. Ɛno nso ɔmo nso ɔmo mpɛ o. Ɛno ɔmo yɛ Ba ma gidigidi ka paa. kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ no hwee nyɛ yie because. Ɔmo nso ɔmo mpɛ. Ɛno Ayi nti wɔn mu afahyɛ bi a wobɛtumi akɔ na wakɔgye O microphone dabi akyekyere mu. Afahyɛ bere mu deɛ yɛbu emu ne mmom no afahyɛ no twa mu a. Me deɛ mekae sɛ na bisua kakra na me ne oluma na ɔmo kɔbɔ band wɔ nyanya no. Nyanya. Gomua nyanya no ɛyɛ yɛ na bɛɛ 7 hɔ na ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛ start na ɔmo ama nipa no nyinaa pie na ɔmo twa ticket Everybody wura mu. abɔnten go. Ɛn yɛ yɛ ɔmo twa ticket wura mu na koa giant paa na waba metɔ ticket asɔn. Yɛ sɛ ɔtɔ 70. Ɔtɔ ticket 7 ne atete ama na otua ne ka ehu m'enyim a metwa me metwa me ba metwa me ɔfa ase metwa me nuanom mmienu amala dze mekɔhwiri wɔ ɔma aba. Ɔno ankasa de kɔhwiri wɔ asim. Ɛn na wowɔ hɔ nom a agorɔ no mu ayɛ dɛ bɛyɛ 9 10 hɔ ha na waba ne ho fifire wahura si mu asaa si mi nsam. Ah, ɔgyina bɔ ne stamp. Ɔbɛgye stamp Ah. na deɛ ɔpa Ɛmfa ma no. Ɔbɛ- a Wosuro. mɛmmɔ ne stamp na agorɔ no agu. Ɔbɛkɔ kɔ sɛ biribi. Ɔno ara bɛ ɔbɛtwa ticket ama nipa bɛyɛ sɛ bɛ ɔno ara deɛ ɛnyɛ adeɛ ɔbɛtua. Sɛ kuro bi a saa nkurɔfoɔ no bi wɔ so. But Kwaku, ɛnɛ na mewɔ yi bi a mese me anka me werɛ yɛ afi Yeah. sɛ ɔman yi yɛada paa efi ɛdɛ deɛ ɛnyɛ nnɛ o. Saa. Kyɛ sɛ yɛsɛ yɛn ho akyɛ papapapapapapa. Hwɛ story wei o, Saturday, January 20, 1968 newspaper wɔ Ghana ha o. Tie headline no: 250,000 bees. Bees. Eh, Wowa. Bees, bees, wowa, bees quit Ghana without producing a pint of honey. So ate ase? Wofiri akɔ kuro bɛn so? Na wokenkan story na sɛ ɛyɛ sɛ Ghana aban ɛhyɛ da ma yɛde honey bees na ɔmo yɛ ɛwoɔ ɛwoɔ no no. Efi English baeɛ so ɔmo Ɔmo yɛ produce ɛwoɔ. ɛwoɔ wɔ Ghana ha ma yɛ according to the story no. 19 1968 ɛna bees ne baeɛ no. Na ɛyi kankan nyame so ɛfiri o. Bees ne baeɛ no, ɔmo antumi ama mɛyi ɛwoɔ kakra koraa ma ɛna 68. Bees ne nyinaa san etu dwane san kɔ baabi a ɔyɛ baeɛ o. I mean, how? Ɛna ɛyɛ ne nkɔmfam yi akɔ sɛ. Serious ɛyi paa ɛne nkɔmfam adi yi Ɔmo a ɔmo antum pɛpɛpɛpɛ. nkosua saa nom ne nam mu ana. Oh. Nkɔmfam nkɔmfam ne nyinaa yire. A kyɛ sɛ from the United Kingdom a kyɛ sɛ yɛde wɔn ba state farms, ɛyɛ aban farms o, oh, State Farms Corporation saa berɛ no ɛ ɛ a ɛno no wɔn kyerɛ sɛ Na kurom hɔ baabi a ɛwɔ wɔn anya wɔn Pokuase nkyɛn baabiara. Pokuase pɔtɛm hɔ baabi na saa state farms no wɔ a wɔn mmra mɛ produce ɛwoɔ ma yɛn. Pokuase yɛ yɛ. Na 250,000 bees yɛtumi. Ɛde ɔmo aba Ghana. Ɔmo atumi ama me ma ɛwɔ baako koraa na. Oh Charlie. Ɛnna ɔma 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 ex president ho ntɔ no sɛ ɛnyɛ ne na start yɛ. Kwaku na so asɛm a na mi kɛn. Sɛ saa time na military rule na mu. Ogugu yɛ adwene. 66 to 69 na military rule. Sɛ ɛyi kuu ne yɛ 66. Kuu ne yɛ 66 nti yɛ sɛ saa time no mu a. Kwaku nkurɔfoɔ deɛ ɔmo yɛ ne sɛ ɛsiane sɛ ɔmo bɔ bɔɔl obiara ntumi nkɔhwɛ nti no ɛyɛ ɛɛ so FC ne ɛbɔ bɔɔl no na ɔmo de ɛyɛ Eh, saa eh, eh, mmaa yi a ɛyɛ wɔn sɛ nkurɔfoɔ tumi dɔ tɔ ne wɔn kɔ da yi. Daade. Nnipa yɛ ne sɛ mmaa yɛ ayɛ wɔn sɛ nnipa. Ɔte aseɛ. A wosɛ nkurɔfoɔ kɔ atɔ yɛ sɛ wopɛ sɛ wotɔ bi a wotumi kɔ atɔ na wɔn ne da a wopɛ koraa wode wɔn fa gɛ. Ɛno bi bebree na wɔn kɔ sesa wɔn de bɛsi stadium hɔ ɛna wɔn de flag no kitakita wɔn sɛdeɛ ɛyɛ nnipa no. Na Oh, saa mo. Sɛ ɛyɛ sɛ yɛ behind closed door, but wɔn pɛ sɛ ɛɛ ɛɛ footballers no enya saa motivation sɛ people are watching them. Nti wɔn kɔ tɔɔ saa doors ni bi na wɔn de abɛbɛ sisi hɔ. Ɛyɛ dɛn ɛnto ni kwa. Ebi ko na wɔn wɔn kuro ntumi nkasa. Ɛɛ. Ɛna wɔn kura wɔn sa but so kɔ sɛ wogyina akyire a ɛsɛ nipa paa. Eti anto sɛ story wei ba na nkɔfo bebree kɔ afɔ sɛ ɛyɛ nipa bi na ɛma akwan ma wɔn kɔ hɔ ɛkɔhwɛ bɔɔl no. Sɛ wogyina akyire a ɛsɛ nipa paa. Wɔde hwɛ bi wɔhyɛ skirt hyɛ skirt wɔhyɛ jersey hyɛ jersey. Ɛwɔn ti wogyina akyire deɛ a yasa ahyɛ wɔn nose mask aka ho. Wɔn wɔ tirinwi wɔ biribiara. Sɛ wo a wogyina park no so deɛ wohwɛ paa. Ɔbɛni na wokɔ wokɔ Germany koraa sɛ Bundesliga yi a wɔn start sɛ wɔn bɔ yi wɔn ama amanfoɔ ankɔ park so. Eh, even on the bench no teams ne bench no wɔn sɛ player wei tia na wei ya but on the pitch no nso deɛ ɛneɛ ɛhɔ deɛ yɛtu social distance na ɛnyɛ adwuma yɛ yɛ ne wei asɛ wei ase. Sɛ ɛnora na wɔn a wɔwɔ night clubs ne ade ne sɛ wɔn nso yɛmmie na wɔbɛtumi practice social distance so I was wondering how they are going to practice social distancing at the night club. Oya oni oni obi sa wotwi obi a na ɔbɛ dɛ na. Mɛ hundred cedi ɔba akɔ club ami ko twi no no. Social distancing. Mɛ nyɛ ma de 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 aa ma n'o gyina ha na mi gyina ha. Ɛnɛ wokɔ akɔyɛ dɛn? Ɛnyɛ dwuma. Ɛnyɛ yie ɛnyɛ yie. Nti wɔn deɛ nana nyɛ sɔ sɛ nana bɛba hɔ seesei nti wɔn wɔn nkɔ so ano wɔn nyɛ no online virtual night club. Ɔbɛni sɛ ɛyi Facebook adeɛ na na mɛka kyerɛ wo yi. Akɔ ama Eh, African Soccer Zone yɛne ha sisa akɔhyia wɔ so ama eh, ya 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 ɛyɛ wɔn pasaa eh, mahu saa wei no eh, nti na ɔbɛka kɔtɔkɔ adeɛ kyɛ bɛ na ha yɛde ha so bɛto hɔ eh, nti yɛayɛ mo pasaa wɔ hɔ 56% na 44% mm, ayɛ wɔn fa nye Africa nti ɛno no no nti sɛ baabi yɛbɛhyia mu biara ɛduru si yɛsi aka yɛafa gye Africa eh, eh, wei ɔse yɛnna eh, Eric Asante eh, asema no Ɔwɔ spinters na wama ne ne nim tiri ɛna afei prɛkɛsɛ ɛwɔ aburukyiri a gya ɔde kɔ corona virus. Sɛ sɛ de nim tiri deɛ ɔbɛkɔ eh, obi afie no. N'asɛ kriswadel no no. Mm. Eti ɛgya rekasa nte mi ankasa nka ɔmo bie bɔda ne tu mu a. Ka anka etwitwa bi container tɔn. baako bi agya. Oh Mede twitwa because bi kɔɛ. eh oh bra bra. Chando. Hey, my. Captain Smart. Oh. Because wonim sɛ mimi sɛ ebi si mi fie hɔ o. Wobɛyɛ steady paa. Wobɛyɛ steady wa ɛ wabɛgyina baabae na wabɛgyina yɛ yɛ kyerɛ mi no ɛ ɛ ɛni ɛ waba no mi bɛ di nkira anaasɛ deɛ. Dabi sɛ mekɔyɛ big agenda. Wokɔyɛ na dabɛ na wokɔyɛ big agenda woba wobɛma mbaabae ansa wakɔyɛ big agenda na woba ha yɛ abɛma mbaabae. Wo saa ɔhene wei ɔ. Ɔdi saa yɛ anaa ɔhyɛ shoe nkuma rɔ ne ho fa wɔrɛ ba. Ɔde ahenema ne ba ha. Kɛyɛ aworɔ dadadadada. Ekurom ɔhene baako odi nsɛmfo paa ne saa yɛ ogyina yɛ. Abɛgyina hɔ na bye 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 bye. Ɛmina mi na mi ka kyerɛ mi sɛ ɔhene a odi nsɛmfo wɔ kurom a pɔ ɔne ɔne gyina ha. Wonim sɛ nkraso pɛ na obetumi agyina ha na waka. Ayi Kumasi de ontumi. Wɔn mi ne kora. Ayɛ abrɛ Kumasi. Dabi dabi mi yɛ ne saa se sese yɛ nyina wɔ batam sɛ okɔ okɔ aburokyire a ahemfo na ɛwɔ hɔ no. Ɔkɔ na prapra no ɔkɔhyia wotumi nkɔnkɔyɛ sɛ nananana ɔhyia obi wɔ asɛ Austria gya hɔ baabi paa ɛm sɛ nana woni ɔsɛ nana ni ha nana ni ha ɔyɛ ɔhene na ɔte Austria dabi nyɛ hɔ na ɔte ɛwɔ hɔ hyeɛ so hɔ baabi na mhyia no nana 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 pɛ adwuma yɛ. Hey, ha nana ni ha o. Ɛsɛ wo sika fa nyɛ ɔhene nti nana deɛ onya bɔga bi a na wo si mu adi yɛ adwuma kakra na bɛhwɛ manfo no. Ah, Erica deɛ no ho. Ice ice baby. Staff Sergeant Erica Afiasiaw aka Ice Baby. Yɛso wɔ Burma camp. Wei firi Papa Bills hɔ. Papa Bills nso yɛ request. Dabi nyɛ ɔno nko ara na nyɛ ɔno nko ara na ɛwɔhye no. Na kyerɛ sɛ ne ho ɔfɛ. Dabi wei nyɛ Papa Bills na ɛwɔhye no. Wei yɛn yɛ morning show fo yɛ wish. Ɛna wahyɛ da de ne ho abɛtwim. Ɔnka ho. Papa Bills. Oh, na meyɛ dɛ na mehu sɛ yɛ fua Ice Baby. Ɛna me se Papa Bills deɛ ne ho hu. Dabi wei nyɛ Papa Bills fans koraa. Papa Bills ɔnyɛ request daa o. Okay, ɔno deɛ ayɛ na ɔpɛ saa nneɛma. Papa Bill. Ade oyɛ buku mbaku. Double the double the action. Eti ayɛ ka fie sia o. Presenter ɔnsɔ microphone so ne ho ho kyɛn obi. Hwɛ. Nyɛ ɔno ni. Ɔno a. Wɔn wɔn ice baby picture no wɔn da ho. Ei. Ɔyɛ sogya ni. Ɔmo se ei. Na sogyafo ebi yɛ ɔswag saa. Ah, hwɛ sɛ de polisifoɔ nyinaa ho. Ɛfoɔ deɛ. Sɛ nurse ni bi akɔ twerɛ ade asɛm aba yi. Mente aseɛ sɛ ɔmo na. Ɛno ɛyɛ ni ɛyɛ ni brɛ. Saa nurse ni ɔnyɛ bɔne Ade biara. ɔyɛ yɛ problem. Saa nurse Talent ni ɔnyɛ kura bɔne no, biara. mpanyinfoɔ ni ni. Biara no. Mpanyinfoɔ ni ni saa talent ni bi. Nurse ni nurse ni no. Ɔbaa twerɛ nice nice ɛbra. Ɔmo ma ne ho ntɔ no wei ɛno ansa mo bɛ kasa sɛ n wɛn. Mɛnhyɛ atare mu Momfa momfa saa ataadeɛ no nyɛ saa adeɛ no bi. Woka wie a ɛno ano no. Mo worɔ ataadeɛ no koraa na atopa deɛ kura no. Baabi a ɔkɔ biara yɛadom akyɛdeɛ a ɔde firi soro baeɛ. Ah, a wɔayaayaa sese ɛno nti wɔn se nɛɛsefoɔ ntaadeɛ nyinaa no wɔn de wɔn di kɔ bɔ bom saa na yɛ na wei na ne din bom koraa sɛdeɛ na wabu ne mu ɔyɛ Wɔn hwɛ ebi na wɔn nkɛ so sua na bɛkata wɔn nyae anibrɛ no. Obi wɔ kɔ na ne pressure kɛkɛ na wasoro. Wotu akama na ne ho Adeɛ bɛtumi na atɔ. lady ni yɛ yɛ no. Yɛsrɛ nursing sisters ne nursing mothers. Wɔn hwɛ na wɔn sua. Ɔmo sua. Ɛn. Because Ɔmo sua na ɔmo sɛ gyae wɔtie saa. ne wode deɛ mose ba, mose ne mose twerɛ kura bɛtumi. wɔn fa ataadeɛ ne nyɛ a fine ɛyɛ but wode mu nya gɛ no mo sɛdeɛ mo yɛ ya as if sɛ ah amanfoɔ kɔ kɔbɔ adagya kɔ yɛ yɛ nneɛma basabasa na onipa yi wei Ɔhyɛ ɔ n'ataadeɛ. ɔ ɔ ɔmmɔ adagya ɔnyɛ hwee Ɛna twerɛ kura yasa aba sese. Oh. Ɛwɔ hɔ sese. Ɛ- ɛ- it's it's a form of dance Polisifoɔ wɔ ɛyɛ form of agorɔ bi dance mu deɛ ɔmo frɛ no wasa. Ɛhɛn. Ayɛ eduru hɔ a nkurɔfoɔ mfa camera nkɔ hɔ nkɔhwɛ asa nkurɔfoɔ sa. Apolisifoɔ yi a. Gɛn asa no ɛno nko ara ne adeɛ a mahyɛ Hwɛ, de si. hwɛ. Ɔyɛ ɔyɛ twɛn no asi m'anim. Hwɛ, kwaku kwaku ei Wei sisi yare pɛ firi nsisi yare ɛnyɛ kaa na ɛbɛbɔ no a. Awurade wakyɛ Hwɛ. wakyɛ nurse. mehwɛ ah nurse no ayi na mohwɛ no ah kwadwo na ayi baaba yi a wobaeɛ a wobɛmaa me yi ɛho abakɔ asɛm ne sɛ Dabi na papa bills ɛfrɛ me. ɛɛ But wɔn sɛ TV fɔ nso di m'akyi wɔn sɛ nkɔyɛ make up no. Wɔn sɛ m'anim ayɛ te sɛ. Ɛ. Dabi wo deɛ sɛ ɔyɛ fine ma boy. w'ani na hɔ Woyɛ woyɛ kwadwo ma w'ani na hɔ Woyɛ woyɛ kyerɛ me. ma w'ani na hɔ Kyerɛ me. Wote hɔ yi. Nyanko mpansa akyi ɔkasa kyerɛ bɔ n'akyiri fo a ɔtene wɔte so ɔtene ɔtena bɛkum. yes Na Wɔtwi Eh. paa da sɛ deɛ yɛadeda wɔ no hwɛ yie. ɛkyina wɔn papa na wɔatwa ne baa so no. Eh. There's another twist. Ɛɛ. Ɛkyerɛ dwa so nsɛm. Nkwadaa na wɔ a soro a ne kora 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 ne sɛn Ne korakora ne sɛ ɛkyerɛ dwa so nsɛm. Deɛ ade ko de pɔte. Wohu ɔhene na mesi wohu ɔhene na abɔ ɛda ne tirim ahwɛ ne mmienu mmienu. Ɛna wɔtwa bɔ. Papa ne se ɛyɛ kɔ ɛyɛ ɛyɛ wode baaba yi no Ɔbɛde mate ase enyini ɛyɛ nyinaa kɔ wɔn wɔtena ɔba na ɔbɛyɛ ama. papa ne se Sɛ ɔno a. ɔ ɔ ɔho aso no ato hɔ na ne ba ne nyina ɔde akyerɛ no. Ebi wɔ hɔ sɛ ɔyɛ akwadaa na ɔyɛ akwadaa Ɔyɛ akwadaa bɔne. Kwadwo Smart. kwadwo Wonim ne brɔfo din no? kwadwo ɛ Wo wonim ne brɔfo din? God's brain. God's brain. Asɛ kyerɛ sɛ. wobisa yɛ kɔ Nyankopɔn adwene. wo a wode di wo bisa yɛ Nyankopɔn adwene. wo ba bɛbisa yɛ ɛ kɔ wae Onipa okita Nyankopɔn adwene. wo baaba yi no mate aseɛ kɔ Ɛ Kwadwo hwɛ me wae na me ba me adi nkɔmmɔ. Nkɔmmɔ bɛyɛ. o sɛ sɛ six bɛbɔ no awie Ɛɛ. ah nti wode yɛbɛhyia hɔ Mate a. yɛhu deɛ ɛbɛyɛ no wae ɛɛ Nti Yoti montoa so na mehwɛ wei no kakra. kwaku ade no deɛ na meka sɛ ɔmo ɔmo mo nyɛ odwo no. Baabi ogya nyɛ sɛ ogyina yarefoɔ bi nkyɛn ɛna wɔgya N sɛ yɛsɛ deɛ ɔto boa bɔɔl no ne ho nyɛ ahi sɛ deɛ ogyina nkyɛn na Deɛ ɔde ne ɔgye ho srɛ sɛ bɛto akyire. akwaa no a ɔno no gyina hɔ ɔno ama gɛ na anya asɛm no. ae sɛ boy no a na ɔyɛ Dabi yɛ saa bɛma no because tie Eh. because kwaku etie hwɛ asɛm wei a fam fam na nipa ntaa mfrɛ. hwɛ wonim deɛ nti a meka sɛ nurse ni adeɛ yi ma ɔmo nkɔyɛ yi bi hwɛ mpanimfoɔ mpanimfoɔ atitiriw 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 fɔ paa o hɛ ɛwɔ kurom a na ɔmo yɛ old students of a particular institution o meba na ɔmo akɔ akɔhyia ɛgye ɔmo ani na hwɛ ɛnwom a na mpanimfoɔ yi to ɛde mmaa adeɛ yi ɛne mmarima adeɛ de yɛ yi a ɛno koraa mo ka nkɔlaa te a ɛbɛtumi asɛ nkɔlaa ɛno koraa deɛ yɛsɛ ɛnyɛ hwee hwɛ mpanimfoɔ atwitwa wuro yi o na gay wei trek wei na ɔyɛɛ no hwan na ɛkɔ akɔsɛ obi is twerking meba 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 is twerking not a form of dance It's a form of dance. so so deɛ Ah, nti ɛna bibi ba ne ayɛ te sɛ deɛ yɛ yi a as if she was naked Ɔma gɛ no gye oh mo nyae saa mpanimfoɔ atwitwa wuro yi gyina hɔ de ɛna hɔ yi hwan hwan ɛna hwan hwan yi Ah, kwaku, ɛbɔ bɔ so saa ne adeɛ a nkɔlaa tie no kora ɛbɛ ɛbɛtete nkɔlaa Dabi yi ɛno yɛkyerɛ ɛnso ɛno kora yi yɛkyerɛ mo human o part. gya wokyerɛ hwan human part ɛkeka bɔ adeɛ yi so pɛpɛɛpɛ ɛka sɛ deɛ ɛyɛ Yɛto ne borɔfo anka mo nka. Ɛyɛ twi nti na woka no. Yɛto ne borɔfo anka wo. ɛnyɛ fine ɛnso ɛno kora obiara nka ho hwee Dabi, ɛno deɛ na woka- mpanimfoɔ yi gyam na woka ho wohwɛ obi papa paa na na furu paa na ɔde di mu na sɛ oh Moral no no. Yɛresi moral no no no. oh my goodness Alhaji Karim Gruza ɔse King Faisal. GFA ɛbɛma clubs no $150,000 each a ɔmo bɛ bɔ behind closed doors. Sɛ sika no ama deɛ wɔn. Ɛdɛbi dɛbi ɛna ɛnyɛ adwuma. Saa saa sika no ɛfi nkɔfa mfiri hi. Na n'asɛm na wɔka no, teams ni hia sika deɛ, but yɛ teams bi so wɔ Ghana ha. Na corona mmaeɛ no koraa na wɔn bɔ behind closed doors. Ɛɛ wɔn bɔ koraa amanfoɔ mɛhwɛ. Obi ama. Yeah. Ɔte aseɛ. Ɛnna mi mi tim deɛ nka ho nti deɛ ɔka yɛn fa mi ho. Yɛka tim a obi apɛ sɛ ɔne ne bɔ bɔɔl ɔsɛn sɛ sika bɛba ne ho a ɛyɛ Accra Hearts of Oak. Eti na yɛanom koraa no stadium yɛ basaa no ɔne ba Nkran de kyerɛ sɛ ɔpɛ baabi a wɔbɔ bɔɔl a nipa ba. Kɔtɔkɔ so ne da ne ɔwɔ wiase mpa yɛ ɔbɔ nyinaa ne sɛ ɔne Hearts of Oak nya match mmɔ. Enti yɛtumi bɔ bɔɔl yɛsɛ bɔɔl yɛ abɔ awie no yɛsɛ yɛbɛtoa so. Because wonim sɛ wode Hearts of Oak bɔ bɔ a sika bɛba. Nti no saa ɛtwene wei wobɔ a meyɛ mɔne mafikyire. Ayɛ sɛ ɔkɔtɔ tipa yɛ aduro na de kɔgyina ɔkɔtɔ afikyire sɛ me tipa yɛ aduro paracetamol. Sɛ Ɛgya a wafikyire yɛ. Asɛm asɛm a wɔka yi meyɛ sure sɛ ɔma nnipa bebree serew. Ɛyɛ ɛgya a wafikyire. Kurom Ghana ha wopɛ team a obiara pɛ sɛ ɔne ne bɔ yɛ Hearts of Oak. Team bɛn biem? Team bɛn biem? Presidential cup yi wo ne obi foforɔ kɔbɔ bi da? Ade Hearts yare. Ɛne na ɔne Hearts na ɛbɔ. Ɔno na ɔwɔ dɔm. 1911. Ɛyɛ ɛyɛ ɛyɛ. Kwaku, me sister yi a me sister yi a ɔwɔ London ne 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 last born odi ne birthday Gifty of Gifty's Kitchen ɛwɔ mm. um, Tottenham odi ne birthday ndora. Yɛnkyia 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 beauty. Beauty ɛwɔ oh, ɛwɔ ɛwɔ ɛyi ɛyi um, Denmark. Denmark. Yeah. Fantastic yeah, woman. Fantastic, fantastic woman paa. Ne ne kunu no so yɛ one interesting guy paa. Ne kunu obroni no. Yeah, very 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 interesting man paa. Charity Ben and the likes of uh, Auntie Maggie Auntie Maggie so ɛfrɛ mi da no. Da no ase paa sɛ ɔfrɛ me hwɛ sɛ me ho te sɛn. Ɔno nso ne nana baako di ne birthday Auntie Maggie nana. Nti ɔno nso mema no happy happy birthday. Alright. Nti Kellen Texas ate ase Ruby Agyeman mekyia ɔno. Airtel Tigo sɛ menka nkyerɛ wo sɛ we are in the season for extra nti yɛgu so ara yɛ ma extra sɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya more airtime watumi de amake wo calls nyinaa wanya ɛyɛ more data bundles na ɛno nso watumi a stay online adi dwumadie biara wopɛ sɛ wodi biara nti patro bɔ mmɔden a choose from Airtel Tigo's big time data extra fuse extra or extra unlimited sɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya extra because it's time for extra bɔ mmɔden a sɛ wobɛdial star 111 hash na wachoose a plan today. Airtel Tigo life is simple. Afei ɛdan no a wasie no wobɛbɔ so Bakae DBS Industries Limited wɔn na ɛma kyɛnse pa no ade abɔ wo dan no so pre-coated roofing sheet papa paa ɛno no yɛ Colorlink Plus roofing sheet 20 year warranty. Ɛnɛ yi deɛ asan abɛtɔ mu koraa ne sɛ nkɔtɔ nnua mfa ngu dan no so ansa wode kyɛnse abɔ so. Wate aseɛ? Bɔ mmɔden ara bɛgye aluzinc trusses yi bi. Ɛno no ɛyɛ nnadeɛ ɛna yɛahyehyɛ no kamakama. Ɛyɛ light weight enti ɛmfa pressure mmɛgyina dan no so. Wahu? Nti wodi kan de ɛno gu dan no so a, na wode nkyɛnse no nso no agu so forever. Ɛno no deɛ, 100 years warranty paa ɛna yɛde ma woɔ. Na kyerɛ sɛ ɔna nanka nso amu nyinaa bɛba na ɛdan no egu so gyina ne nan so pampee kama paa. Nti bɔ mmɔden ahwɛ akyiri akwan on the Spintex Road next to Papaya Restaurant. Frɛ 0248 eh, yɛmfa no foforɔ frɛ 0240 844 444. Mo a mowɔ Takoradi mfrɛ 050 600 4242 na Kumasefoɔ nso mfrɛ 050 600 4141 na ɔne DBS Industries adi nkɔmmɔ. Papa's Pizza, taste it, love it. Ɛne sɛn ɛnɛ yi sɛ ɔwɔ nkran ha na wopɛ pizza papapa adie no deɛ yɛ deliver de abrɛ wo baabi a wɔ biara. So if you want to stay safe and stay home, don't worry, still now wobɛtumi a enjoy wo delicious pizza from Papa's Pizza. Very simple. Yɛ deliver de abrɛ wo East Legon, North Legon, Dome, Tema, Osu, Spintex Road ne mmea ahodoɔ no a aka no nyinaa. You know what I'm saying? Ɛno ara ne sɛ ɛnnɛ yi wobɛkɔ yɛn website hɔ www.papaspizzaghana.com na wa ɔda wo pizza na wopɛ no na yɛde abrɛ wo ɛwɔ baabi a wɔ biara. Nyɛ saa eh, magic short code no woyi wo phone ano abɔ star 844 star 10 hash star 844 star 10 hash na wa follow prompt no wobɛtumi ahwɛ na wa ɔda wo pizza na yɛde abrɛ Papa's Pizza, taste it, love it. Afei tie wei, Adinkra herbal mixture ɛyɛ malaria duro n'adwuma a ɔyɛ ara no no ɔno deɛ ara ne sɛ ɔko tia malaria. Wate aseɛ? Na wei no yɛato ɛbɔ ase ayɛ research emu dɔ paa kɔ akyiri scientifically, well researched medicine paa na yɛde abrɛ. School of Pharmacy ɛyɛ herbal medicine department for ɛna ayɛ saa nhyehyɛeɛ no. Ɛno nti wonyanya malaria nko ara na ɔnom Adinkra herbal mixture prɛko pɛ, w'anum a ato a wɔ appetite nyinaa ayera no, wo nsa ka no back, woatumi adidi yie na ho atɔ ntɛm. Wo joint joint ɛyɛ ɔya wapɔ so apɔ so nyinaa no, ɛyi nyinaa fi hɔ. Wo yam mu a wobɛhu ara sɛ ɛno nso so nso ɛyɛ a na ɛyɛ ɔya no nyinaa no, saa stomach pains no nyinaa bɛkɔ. Sisi a na wasan agyina wo nan so na wade wo ho afi malaria yareɛ no ho. Nti obi a ɛma ne nsa nka Adinkra herbal mixture ɛmfa nko ntia malaria. Sɛ malaria nko ara deɛ a, deɛ ɛbɛtumi ama wo ne no adi nkra no ɛyɛ Adinkra. Herbal Mixture. Wopɛ dodo a, Nana Boakye Herbal wɔ Kanshi, Dependable Pharmacy wɔ Madina, Kingswalk Herbal wɔ Kanshi, saa nso ɛna Gabson Pharmacy wɔ Koforidua, Hillside Pharmacy wɔ Nkɔkɔ, Ekus Pharmacy wɔ Ashaiman, ɛna afei Repart Herbal nso wɔ Ɔkanhyi. Nyɛ saa frɛ 0248 77 8899 na dodoɔ biara a ohia biara no wo nsa bɛka. Afei tie, seesei mmerɛ a ɛwɔ mu no nyɛ ɛberɛ wei ne berɛ a ɛsɛ sɛ wo ara wotumi ma wo ho yɛ den na wo immune system no nso yɛ strong na yareɛ biara a ɛba w'akwan mu a ɛno atumi ako atia saa yareɛ no apampam no koraa ama no akɔ akyire. Ɛno ara ɛne gyaesu black man and black woman booster. Gyaesu black man and black woman booster. Wei no e boost immune system no against every disease na ama wo ho atumi atɔ wo yie paa. Deɛ ɛwɔ mu koraa ne sɛ ɛboa yie ɛma wo system no ɛtumi yɛ adwuma yie kamakama paa, gyina ne nan so paa yie. Wahu ɛne ɛsan wɔ gyaesu WMP capsules wɔ hɔ. Ɛno no deɛ, wodidi na wonom na wodidi na wonom, nneɛma a ɛkɔɔ yam no, ɛnyɛ ne nyinaa na ɛsan bɛsen yɛ a na ebi aka wɔ inside hɔ. Ɛnna compound a na ɛyɛ mɔ a ɛpile up a bo ana akɔ akɔfa yareɛ de abrɛ wo no. Ɛno ti nom gyaesu WMP capsules, ɛbɛsane san no yam ama wapass free. Ɛno no yɛmfa sɛ ɛflush wo system no, enti nneɛma bi a aka wɔ yam funu mu wɔ biara no, ɛpampam ne nyinaa bɛsen na ahohoro system no mu kama. Wo sɛ wonam koraa afei na wo sɛ woayɛ light, ɛdu baabi a woayɛ duduudu nso wonnidi yɛ wafuru kaputuu nneɛma ɛtaa mu sɛ tie nie. Wononom W ɛyɛ gyaesu WMP capsules yi a, ɛboa na yi nneɛma no nyinaa bɛsen na clear wo system no mu na wo mu ada hɔ, woayɛ light kama, biribiara ho haha, woayɛ w'adeɛ nyinaa. Ɛsan so boa paa yie ɛkyɛke ɛyɛ high blood pressure na afei nso koraa no high cholesterol, excess fat ne gas egyina wo system no mu nyinaa no, aclear ne nyinaa ama woayɛ free. Ɛpakyɛw tie, ɛnɛ yi woba Jaisu Herbal Clinic a, ultra modern facilities ɛwɔ hɔ. Yɛtumi diagnose wo kama, ehu yadeɛ pɔtea haw ne ehu ano aduru a yɛde bɛka wɔn ama yɛresa n'aba ntɛm. Ne nyinaa yɛ available ɛwɔ Ghana ɛna afei UK. Meka sɛ sese UK fo mu ama no tua yadeɛ yɛ sensɛn yɛ kɔn mu yi nti wokɔ hospital koraa na yɛ biribi hɔ. Ɛnɛ yi mema Dr Shadrach Kwabena Ntiakwa of Jaisu Herbal Clinic ne number. Frɛ doctor na ɛne no mbook appointment na ɛkɔ na doctor nkasa nto ne bo ase nhwɛ wo na ho ntɔ kama paa. Wobɛhu Jaisu Herbal Clinic akyiri akwan ɛwɔ Regency Court unit F, ɛyɛ Milton Keynes, na wo ne doctor abook appointment, watumi ahwɛ wo yie paa. Number abɛfrɛ no so no nie: +44 744 071 0664. That's +44 744 071 0664 na wo ne doctor abook appointment. Ghana ha nso deɛ, 0244 529 398, afei 020 8263 357. Ìpàtwɔ yɛn nnuro no, wonya ndi 15 years a, wontumi ɛnum bi. Bɔ mmɔden a na ɛhwehwɛ yɛn akyiri akwan na wo nso woanya wayaresa. Jaisu Herbal Clinic, the home of natural herbal medicine. Yɛda nnwumakuo nyinaa ase sa dare ma wɔn sɔ yɛn asene ɛma yɛtumi ɛde Ayarigated Sports ɛbrɛ o. Yɛnwie deɛ aka no, yɛde toa wo so. Tipayɛ, honam yaw ne nyarewa bebree etumi ma honamdua no ɛyɛ mmerɛ. Ne sɛnti no, wohia eduro bi a ebetumi aboost wo immune system no na etumi ako atia saa yarewa yi. Ɛno nti na yɛde AHS Natural Arctic Oil abrɛ wo. AHS Natural Arctic Oil ɛboa ma wo immune system no ɛyɛ adwuma.